na mede wo ekọ atoye bantam ni mu a police commander yo wo hodum na e dia de settle Ghana fo yinanim se so hu police ni a onye wotamfo oye nipa wo wo ho so obebo ho ban na wo hye se obibia ebeda yie nti omanfo ene aposifo te wo mo dwumade nyinamu no yo mo nkaisa de we Ataye mantem posi bano deni DCOP Frank Abrokwa ede ato Ghana fo nyinanim se aposifo eboa mo man asomdwe fa ntoma pefra pa kwan so hyehyeye omobua ehwese adrawafo edisu obi emfa mra enhyene nsam bo man mu enu nti Ghana fo nhwe no ma hu aposifo se we ya atamfo na mo nyina eye won mo wa eboa mo man yi ekyekere afa ntoma pefra police ba mo ye dwuma wa omo ye dipa ebedrum rebi no ebia se ne niam abekọ no nananum eni anyemu ananse krumafo anso omani ye besre ye friend due process no ye mano enya adwuma ma ye fa hye ye sem se ne hu oba bi no se prosifo ye omo adwuma ana ba adwuma fo wa ha no mo ye adwuma enoma ni bi ho no mo anate na ye ntiase ebi wo ho so adafum so na aba ni asisa ye ho abobo ababu no na ye ko ya process ye niam Some man ye besre se rumwan moni ebisi wa Kofi Bentil ena ye mrahye bedwani de mo mafo wo empo fiase Manda srawo mo pa mana no ba ye besre wo se won ka wo se so when police akale ku ba ye nyina ye po ye nyina se ye se akale na ye ko ye bu man na onye police akale a obi antu hu se ye police so obi bia aso a Nana Okofo Ache kwesi ya otoso nan ena ye ayiem nana na matrankunya bano dani no no so de atodwa se What is